Yabashas, the churches, and when cry home so, yeah, Yamia Dom, ya sign up the beam. Sabriam Loka said, updates from Nananom and his palace in Kumasi, and I day a woman, your body, Atofumina, Yadiman, your any more this year, ever so as it stands now, as we are here right now, update, I thought of more far a year, and then she move, Nananom. And that Lumba, Russian Fushia, the free mover, all the various findings out of form, and the other two boys. Yes, lady Lamuchi moon, as so much for the Yamaha, and somebody because so, if you are to your boss, I church you so much. Because this year we are not being a year man, committee, no, dear, no committee. Officially, 7 years when you are for you are got to form, I saw 4 women, 1 more money at 2, Papa, and said, it can't be asked, you bet my year Lumba year, and I will be about 4, about the boy, then we will be 3 baby mamma, and 3 years, and never shall fire be a say. Some of my yeah, you shall see me. Yes, you know, or Fasio and Mo, Nananom, and I have home. Now, I am a sewer. I'm at a dear for buying a dear, and 1 year with a corner for what's in Nana. The Yakuna and Nabu, Nana. I'm a man, I'm a sending them with some corner from Yasaba. They will run at the field. But as I shall say, a mouth was sick, and then a friend. I think that was your. I am a friend. Yes, so I found to be that. And I guess what Banana and much now, woman now say, Omedy, a mamma, and a man, you have to be the other. Or you will be a or yet something they say, you dear anymore. But then on the 12th, you look courts that I'm waiting for to be another. Welcome, so called some dear men and cabby, and then made them a near who need your muscle. China. Where are dear men who are me Timothy? You can see us say, you buy and you are would be for that one. No, correct to what your mamma told, what am I able to Asante ya wado ye na nanam asante himfo atena konya fo no ya no kwafo pa ene omo suba no mbi bia di ama omo hu se omo wonimdie oti kokofo atete wo mo ye oti ba bia da no omo de atonti case close bibia ye boko wati waka bibia ni mama dia no bi mu hu ya bodin na obi enhu why no adawro ma ye frame mama China because me din na sha da kwa me de ya akwa edu me mama ne pa akọ se ni ma wanya ne ba bi ko mi pa akọ se ni ti ni nsa ana kwadwo nso ye me ba pi ya kapo akwadwo pa akọ so no onko hoda na me tete ko na kwadwo yiri ba na munim no wa hene wa dawro ma ha ye kwa ho na min mom de minim no men ka se minim na de na ni de minim ofa nya wale sam ye ka ba men pa sam ka asam na de wanti ante o ti yan so o wa se chere okay no bi ko to momo ne de abehye ma ni de ma num so wanu mu ko Nananom tu ya for maka sa chere eti amamre ne amane ya kwa so ye de beto de senon ye se sabaku din fata no wa eti de asante amamre ya niwa nyina hu ya dance bi se onu na se no emle no du wa obi si to do matoa okra no abeta tin tonta committee no dada ye chom no ye chom ya to sabe ye nyanku atefo se obi na abedi ye ya ma ye din kanim guase enko anu omo de obi ya ni hobi ye ni obi ya wo ma keka sa na me wofa ana me na no wo fifie be ni fiaso se go mabuso wofa me pasa meko na me de minim na se obi so wo firi wa no wo bisa se wo fifie be mu ne ma me ne wan ana ne papa no ana ne wofa ne wan sa ne amani nyina wo se wo busa because obi te da se abra anu o ma ne kura aso no kasa obi obeka sa no wofa no say on star oju obi ahwa na mpaso ohene da wo ase mo yi abusa pani firi mo de oh dabi Nananom adawro ma wo mo wonimdie Nananom de no kura to ba bi nti no ano no ya se san kofa ye nchi ana dia meka me boa san kofa ye nchi se nipa no de wo ye no wo hu se nya san na se wo fa so obi ni ma obi chete ti Nananom kura me bi ya da mo mi obi ka ma
Hoboko, I'm a Kojofosi, Yadana Cotton and my channel and I want to Lumba. Right, that was a 40. This is the update right away. There's some more from Nananom and his palace. I mean, Nana said the Ayina, and then not even say a Busia 4, and then just say that Lumba Busia Americans are winning Abishia, or Nananom and Ahifi, Nananom at once and seven. So no crave, but do have a papa. Yeah, now in the anticipate, he said, Yabba Dom. Na Eshemuno Ebeshase, but Sabre Yamanoka met me confirm exclusively on by Grace TV. Say Sabre that Lumba funeral committee no dissolve no. Yes, the funeral committee Roman father no and honorable colleagues also man kwanum that so Sabre Nananom dissolve funeral committee no. Nanya no kwa all the various updates never in the better say a lot of athletes and out of from Nananom and his palace. Some say I was your phone be either so I say I was your phone be our house and as I did about your man yes your man yes your man yeah no I feel Nana could do well I feel no. What do you know? What catch me? What catch me? What's in the wine? Massy. Oh, she say, wow. Oh, Papa Pebby. I was just a wait you away, and there's another catcher. When you would say, may walk. Oh, my new China teacher circle. Into more one honey, I be you kuna. Why you kuna po? Oh, no, be you kuna. I said, we shall phone in your time. Yeah, China children. I didn't see how I didn't know what I and I say, can't you open all your I'm for on the map. It's your Baba couldn't do nothing but I would dinner because you say why your mouth could do. If you been tears, no cotona, brutono, son, Mama, what Timmy Chance, Bob, but I will never. No, Baba, I'm past what I'm for the other one. Someone, okay, see, I was here, and also I was here for the beer. Then, as you can see, some breed there, okay, yeah, Obi free mama obi anya obusuani no free ba bia ba se me na me committee dia ben enti sa committee no mo tie na fa ansem nyina ba ye enti ene committee bia ne ho eye de kwadwo free abusuan ma abusuanim diefo wom akratifo wom doctors wom ahene wom enti adenti na enema bi atene wiase nyina ma egu asante mani mase ti Nananom ntena ho e masa nim gu ase no ma ti Nananom aka abom a o ma ya ma bibia ye bokọ ya ka abom etu nkwatwe di otwene abusia panyina nya na wofaase anso anya ne nana enuafo ye nya ye nuanom anya bibia nti ese Nananom se ye de asam na hye ye faku otitire ene dade so aba nti de asam ni nyina hye nana dade so aba hene ye ne na ekọ ye ntoto ye committee na abusia wom emaba ne mrantie wom ebeyi wom na be committee no ahwe ama bibia ato aye wom anu ambo wom safo hene menam ye we enani nyina ato atwa kwadwo fra abusia no adomfo adawro ma na otumfo ne mpa yepa ene ninim dia ne na adwene ne na honhom asanteman honhom bedi akire ama ye kwadwo ya kora na chi ama bibia ya asomdie tie se de bibia ato atwa na chana boa me nurse me no ka say the 6th and 7th December no eno de saa na meka no ekonkon ho unconfirmed date. Yeah, ne say 13th or so na me sa date na dia minimum no me nka say minimum for some na ma pagya me mu kakra eti minim ti afi na me hu de say aye no ehun committee ni at the end there say abusuafo no kwa na say wofa asem we wati bi da na obi afra to anu obi ofra bonten na eba abeye asem we bi si da be ebi ansi enti bibia ya asumdue bia na ha sister me ba no akosua de ne ha no se akokọ sabi akokọ kura bibi ya na awu a ye hu ade kura ekun no eti akosua no de sisi ne so ne de ha no se da bi opese wo hu ade kura because asante ne Ghana amamre me nu afrim anya wo na abegina no ma me aye ye kan se prosmoto se den nya wa prosmoto se nya wo na abegina wa ma ye me ana megina ho no ma hwe
na mom no wo be ware ana sebe wona na wo ho no man doesn't mean say wo ho kwan say wo na wo be me atwitwa no na wo nko tutu ana ma ho fa mache mebuza say ano ma be ni eno na ya de ha me ba no ana mama me wi ase na me nuambram no na ye bisa say me nyane ntie me say me bisa wasema na me bisa me nya de me wo say abusapani oni wankasa wunua ni abo champions akofo ban odo mpa chaw aha ye kwan ho mpanifo a wote say de aba no ene ye ka nti ano no ne ye nka say ekwa ebo ye de an na na kwa akoso hene nsem akoso nyina ne koma nto ne yam aye mate mante say ne de hie ente say aba nti amamra kwan so no say no abusua panyi onima na dade so abahena so mu amamra ne amane ye kwan so bia na ye de beto enti ho ne de sa asam wo mo ntemu asam na ye de ayafunu tekrema ne sen kora omoko ewuo na de nka bomu ba so obi fum kum a wonso wonfum kum nwa ti nananom betena ho ahwe na babia ye se ye de to bia ye de ato sa na metima ka so ka obi sisi ase de na ha ma me akoso ya bempoma ye so bohu de kum nwa be ma ko defusu abuza se no kure se e brother Lumba ye nyame dia no sebi ye ko papa le mu ni ade na busuani bi ani da bi na busuani bi ani ho ti wan na ehwe ma sa mba cho ha ye kwan ho ma chana o si ha ye kwan dia me be fie me de fie komo na ya to so focus na busuani bi ani we ye na ntia so se obusuani person chere se report one ma bi bia ye enne ye ba ya no kure wo mu nyina beda di wa ha enne no kure wo mu bia ofa mentimi nka mesro asem bi wo ho a mentimi fa me na nkoto ni pa tenten ko ho me ba jo what ase aha ye didi wie ne en kan sem wie ye pa asum die ntimi pesa me kan asem bi a be kwa fa ayi aba ne abom din se na moda bi bibia nyame adawroma na nanom atonsupa otumfo nyame kese no ni nyame no atonsupa agusu amenne ya no asumdue abuom bibia to atwa why papa o se said de pena yensa aka eti eno mama China ana meneno okay yeah so the update is say am no kase na no kase wi no example be na film ba example be of course a whole lot yeah na you ma ba kon so okay e ti e ba so na kase ka kan ti okay okay now you might have updates nothing. Yeah, because we are young and some we are still at the premises of Nananom Palace just opposite Menchia. Now the TNS updates we bring our customer to was a chassis cry and then Nananom SN for 70 BM. On say a chassis be two Jama in and TSA a year Menchia to coffee mom and Nananom ever friends and not to was your ransom, but na best don't hear more in ye. Yan and TSA or more in your inchia. Oh, Menchia, yes, there was a funny bit of the young yes, that Lumba bush for the bee, Pacoso, and a suta for a mission, and as I be almost free our content with your phone. And if we have a branch, yes, these are all family members. That Lumba bush for yeah, no, I'm not doing some sort of church, and some of the church say, on say, and a woman, yeah, and a bear say, don't hear more in the old town bed, don't hear me look at the Arabian summer. Woman and TSA, see a woman around summer, and I feel it's not the plan not has changed. And because the plan is a plan, is a planner, now and it's a every share move, on the share of Santini, I will make share for Fiancasano. Now, yes, I'll be there. One run as I feel. So, Chrome is not here. I best here and I'm called mobile and no more Sabi, none of him at the Mokoti, their echo now. And then, I'm share we let's give updates from about the kind. And I say, I was telling you, but the number of questions, Mr. Mikasa. The kind of say, in Tamcasia sense, the in Tamcasia Bruhaha, and I said, the in Tamcasia saga, yeah, I didn't try a man's one. Also, okay, because okay, nothing. You know, change date. Okay, well, the young man has said, updates can get also. Now we have for updates be a cabia, young far and so more, yes. Okay, into the question. If I told you I the camera, the mic is
Mo bibia kwa babo Pimso TV or Pimso Radio. Baby a uji jine otumfo sama hene na hemfie num pe na ejine. Yenyina nim de ba ye fa yenua ye ofase bibia Lumba ensensema ababeto abonte efa na mu a abusuafo no pese esi omo ansem no ekopie court. Entankese bem ama ebeto nananom anim. Nananom tena ase ehwehwem ne hu se bi eye Lumba nua ba esre yura Krobia Santi Kotohen Tankese Kagu ne ofa so se so de nsa koka Lumba emu no esi abra efie enjoy a otu yura Tankese asem no beto nananom anim nananom se bi Tankese asem de yura na ne de anti abase no na esi echi omu de dua de anti a nananom echi eye Lumba nua ba ne ofa de dua nyina se okọ mu no okọhwe de ku ono ne de hye no nso e ba se na ne nua ba no wo bibi o nu se abusua panyin asase se wakobo yura mane efa Lumba ewo ho wakoma mpanyin wo akosere no oyina so tire se Lumba se e na aba no ne nua ba ne su hu se da bi se wamfa yura entankese anka ye anka ngwo abusua panyin so a obekoso aye de oye enye se entankese de ye de prade nanso abusua panyin na tumi no wona se ono na ese di abusua nanim ema mu no bibia efa ye ne sise wonyina eko ebeto nananom anim ema yachum dedua mo mu ya emu amane ede kwato yewura ni fise ona ntam ne ye ne dia yewura ma kwan se omo metena so na omo nka se fise Lumba de obeye no wiase no ya de esuye pa sebi odabusua mu ansa na okọ wiase nyina so enhu no nanso se de ene nananom no obobo bra no onhwe man tankese no enna ho enche ema Lumba so enka frigim ti nananom betena se na omunyi ntam ne mfiri ona ntam no anam de Lumba ayenti wode ntankese no eche busuafo no na wode che omo no mo hwe yie no ma anye de ankoye sa ande mani biem omo tuwa omo nsia asante amamre ne amane sebi ya asantefo ntankese de prade nanso Lumba be ne de hye de wode ntankese ne che etene nananom betena se na omo de sebi yewura chiame anum asem atu busuafo ne anu se gedi kan yewura de ntankese no ache omo na de o ka che omo no se omo nkotena se no mu nyina anya baako abusua ni nyina mu nyina anya baako na ye hwe seseye pa ebeboa na ebefata na Lumba sebi bra wabobọ no ewiase no enkoye se ebeti Lumba asem social media nam ha yese sebi paako so de hye de entina ne nsem anenam social media tenananom tu abusuafo no fuye papa enom kasa se so no manya sa ne mani biem na se nananom aye enie se busuafo no enyina bontom yam tinu eye busua panyin da ode ba bonten eye 6 December no nananom de na wotwe aka ho a ekọ 13th December ebiem committee abusua panyin no ayi ye no nananom atwade nyina mu se ene dade so abahene endi omanim no mo nyina nkotena se ofie no hwehwe nhyehyɛ pa beboa ema ebe fata na Lumba yie no ne nyina ekra behwe ntene epiem na asama hene fie a nhyehyɛ ba ne se 6 December no ye de na wotwe aka ho ama na kọ 13th eye committee na ewo ho a sebe busua pentie ne yetwem a ene kayese paako so hene ena nkedi enanso ena bibi ntini ye yidade so aba hene se ono ena nda busua na no busua penyin mfra na de sie nyina ma ne nyina na omo ntina so ofie na nhyehyɛ pa beboa ma Lumba yie no aye kra behwe fata no ansa na yewi a yeretia ne na achi eba busua penyin dade so aba hene ebebo na asa ma hene mane no ma bepɛ kwan e de ato yewura nim se nhyehyɛ eba yenie na yewura makwan a omatimi akoye Lumba yi ansakura na ebekọ abem akoyi mampanyina sutire a akoyi na sutinte ne ebepie mo na asama ni fa Lumba yi nhyehyɛ no sei NPA One gram na mo ro ne ho that is it. This is an update from Malaysia. Our opposite Nananom Hennes Ahimfie. It's all about kind of the breaking news. They say funeral committee
that's the Lumba's funeral committee and Roman father and can be afe honorable Collins also amankwa and ne one year Kenya count sabi am loka say the funeral committee has been dissolved. Yes, that's the Lumba funeral committee no sabi dissolving no yeah afe and another Roma busuafo ba for the so abahene ebehwe na ode busuafo ina nya kita ho na wape committee for 2 years acha me one for canton correction as sabi so afi ho e collins not meeting no bi na no matin kunya do no and obetina meeting no and as sabi am loka say omuna and so if we have a community the updates on Saturday tell union and some country and say that Lumba funeral committee no yeah na Roman father na won see again no Saturday yeah dissolve that funeral committee tie no e back and after so one say entam kese to form yeah club ya santi kotoko hene entam kese e to form Saturday am no ka say bra na no be share yura say sabi yura na no yeah na hotel dwom so say entam kese no na de share wo wɔde ntam kɛseɛ ho amanenya no bibia wɔde akyɛ wɔn wɔde free ya maame akɔso abopɔma ɛne abusuapɛni ɛso wɔde nyinaa akyɛ wɔn fa ntam kɛseɛ no nsɛnsɛm no wɔde nyinaa ɛnso akyɛ wɔn ɛna afei mesa kyerɛ mu sɛ ɔho sɛ nananom ɛyɛ sɛ fekuo yi a paakosofo no mu no baafoɔ dadeɛ so abahene ɔno ɛna da wɔn ano ɛno nti saa abere deɛ nananom yɛwura atu baafoɔ dadeɛ so abahene sɛ wɔno ɛna ɔntena ase wɔne abusuafo no nyinaa nkɔtena ase na amamre ni amane na mo bi esefata so mtu mo nyina ntu na busu nyina nkɔ bakuro hu afa yie hu hye na bibia enye asomdwe enso no so eye baako na busu hu sɛ ade baako nso a na eye very critical with respect to say ensem we nyina ebebem na ntem kase ebababa bi nyina eye sɛ ye pese ehu de ekum kɔhwefo so na the issue was about say maame akoso ya brempoma that Lumba ni aba say onte ase kwan a ni nua be ma that Lumba fa so wie to be say kwan bia so oye nhwemu na wo hu de kum that Lumba eno na wabo abusuapan na abo no a na enchiremu nya maaye na mesere meka abusuapan ni enya nte ase se ontu sa na mo no na ne nyankopɔ adama na no hia wo kyerɛ sɛ wa ma ye maame akoso ya brempoma kwan sɛ obetumi akɔye nhwehwemu abosom ye di animi obetumi akɔye nhwehwemu e dia fa eye that Lumba ewuo ho etisi a se maame akoso ya brempoma hwɛ na sɛ won TV bi ase na openkyeremu opa adisua opese de kwan doctor for boa menhwemu da dia ekwan da ho sabe an ma na kwan to betumi akọ na opa menhwemu e wa bia mesere meka enkoba se busuani ana se busuapani obi abeka se de won ti ase e ma kwan e me yenhu de kum that Lumba nti si ade e busua ekwan no ma bie ya maame akoso ya brempoma enne ya akora abi ana de breko nyame adom kine kɔ no so opese o ye nhwemu oni abusuafo nka e so mo ye nhwemu hu de kum kɔdwefo that Lumba na no ma na kwan ekwan mu da ho to betumi akɔ na ko to sana mo no so eye ba ko ya ba beto fon and yes dissolve the funeral committee yes sign dissolve the funeral committee no ho funeral committee na ko aban mo ko se ye ni ade se dissolve ti sabre ba for ade so aban ba for ko fi atobra ho no and e be da no na for the abusuan na abusuapan ni abusuan na be hia na wo mo pe abusuan na mu nipa esanse on se wo mo nchi mu na wo de ba ne se entrasu mu se wo abusuan wo ho ye abusuan mu mrantie na ba ho ba sabi court ne sabi na no ahimfi ha and before bebre e wa abusuan no ya onwo anim de ebetumi atena se ahwe se wo a ebegina abusuan no mu na ba no se funeral committee no ho ade mu nsensemi na wo abehwe ma bibia bi yeti ba na say e na prekope ba na that Lumba ya yo mo de share funeral committee power ye say abusuani bi anka ho obeti ase o obi ya Lumba manager okawo fa na okaho bi konso ma nka se ne wo fa bia ne hu nipa bi ekoware fi ho nti wo abusuani na okaho ekame akoyese na funeral committee no eye mountain so for no dodo no anegom ya wo funeral committee no na abusuafo se how omo ti ase bi sabe na no abo sabi funeral committee na to ya sabe di tumi no ama ba for dey so abahene ya wo no e na won se feku apa akoso abusuani ka ho no e ba for e da wa no bi ya nti obetumi no nyina atnase ato ombo ase na sabi ba for wo na abusuafo ina wo na wo mo abusuafo na hwa ba for ya do no boa yewura something insurance e do mo ka ala se do mo ye basumuko yo do be hwe ko yo fosu eye no hye na obusi obi akọ beto de yem no a na amakwan na wa ye de sa kama na bibia ya so hwe and also okay aba a year date no on 6 December this year ema so na no na no bi propose 13th December na no ko ba sem de ma me okay ma me akoso say why say 13th December na dey ma me akoso abopoma na o che say akabese also ya no say won fan call next year but as it stands now the proposed date no
even though any approved there was 13 December, but I'm the broker and you know, say quite confirmed that I said till you, Sabrina, mouth for Kofia to brother, yes, or my or nay, I was your friend in a Kwakusia about a year now, and the Funeral Committee. No, it's officially date here confirmed that it will told you as usual on by Grace TV. So, not to me, was say, no much church at the amount, but I know the date here confirmed in tea, and I'm in person premier home. Now, my Kamusem, a man saying who said the ICT. There was already a quick one, I update her, you never swinging now. The sitting is over, and the meeting no, over. Yeah, Yamiadum. Celebrate here, bibia akọ asumdie mu enti so the medical church you know a meeting na over bibia akọ asumdie no some of the rundown ye free nation mu no aba no and amato me boss abusua ma church ni nyina mu isem ma church ni nyina mu amanebo e de ache ni ahwefo na bibia nenso ayeye na bibia ayasumdie enti me say rapia bie mu a sitting here course na day the rundown the update the film about and they say yeah, it's the film by Adika Kabako and Tampesi, Sabri, Yura Santin, and Tampesi, I check Abusia, that number Busia, Mamma Kosabi, Maya or Cantam, and when I can Ira, Edia Chom, and your Barco. And nothing, Funeral Committee, no Kojofus, the year, and won't say, and a year more money, more Funeral Committee, yeah, but down or I should be Biabacoson, Sabri, get dissolving. And I'm Bobo says, to see a funeral committee be any hobby. As it stands now, Sabi I'm not gonna say. See, right now, and that day, the 10th of November 2025, yeah, about 36 GMT, yeah, dissolve it funeral committee, Yes, there is no funeral committee as it stands now. And then also Ekahubi. And some of the updates I feel a sign can be made to I'm saying that will be and say, and I'm saying, as I said, Bujapo and Busiano, or they should say, you don't say Biabecoso. But then I'm saying, once I can't have their hard drink, Sabri. For that yes by him or no and every day was saying no able to got say no power a cool for one ever year busia for 10 years a cool fry a power a father Lumba you know Sako on the year busia for the power it's answer back when there so the na acquire mountain so for the doorson yeah sabi omo obi go away bia was me that Lumba way me na to na mo pen it's the market ko but any kwan say basa say e ko no anyina ever year busia for and the power. Now, was what's not say, Bibia, a bear asumdie, Bibia Bocosboko. And you know, on says Abraham Nocas, he a kind of cratch, and why am I Cosia Bipoma? Or here was your penny coffee. We didn't ye, said he didn't say, let's check a cow, yeah, pepper a car, and said that any honor. And see. Okay. Let's check a car. Okay, okay, well, you should be a cost. You're ready for one after that. Abusia Nananom afre no ene na twetwe nkomo Grace TV. The updates kakra so ye na ye ho so dia esietie mo fan che on say a live program na do bia na payfo be so mo ye di nkomo kakra na kwan so ano na ye di nkomo na bibia enso aye asumdie yes na ma no gu so a me bobo ensem a akoso no so me che updates no ya akokoso na me di emu nchemu animu amanebo animu adinsia enso esoma mansan ti mediki aka ye ni de na mediki aka ho asem say the dissolve funeral committee no ya e better new funeral committee
yes I ba for that so ba no idea ni wakɔhwɛ na ɔbo ama bibia ayas gye ɛno ɛyɛ baako ɛna afei afa yie no nsɛnsɛm 6 December no de ɛma so 6 December no de ɛ confirm sɛ ɛma so but sabri a proposed date near 13 December. However, Nanano about for that yes or bahine and anon penny for and the only now kushia na fe one way now copy chrome and I may have done a to more that yes a factor say you know you know because so maybe I have to want to set that date no officially confirmed no I was saying to me and come once and say PPR and so said yeah is yet here and now fe on say recheck mentimasi kakra se de nyina ye beka no kra e wa busu apanyini ene eye ye maame akoso abempoma entem ne no enanom atu bafo kofi atobra ya wono na ye dade so abahen se ono ane ye maame akoso abempoma ena afa busu apanyini kofi su woni sa enipa mieni omu nyina nkotena se na ono anhwe se mentimasi bi aba otimi waka me bi aba no ono a ehwe nsiesie ema bibia anya asomdie ntia no so ye baako se sabre bafo dade so abahen ọdọ ẹkọtàn sẹ na ọkọ siesie mẹntì mo wá sí kakra sẹbi ọmọ sẹmi kakra kyerẹ kakra bi aba ẹyẹ abusua panyin ẹni maame akọso ya brempọma ntẹm ẹno nso ayẹ asomdwe sẹde ẹsẹ ẹtiẹ ẹna afei deɛ hia baako paa so ne sɛ ɔn sɛ maame akɔso abempɔma ɛka ntam no na sɛ ma ɔka yɛn sɛ na ɔka ntam yɛn sɛ Charles yɛwu besi na yɛn ne deɛ kum Charles me wɔfa ɛma kwan yɛn hwɛ deɛ kum Charles nso a ɔsi wɔn ma kwan yɛabɔ abusuapanyin ɔfa baa ɔbɛsi ebehu maame deɛ egya no nso maame ewu yɛ ɔha yɛ ne nsɛm bebree ɔka no eti na n'adeɛ baako ti a ɔgya so ka ntam ne sɛ ɔpɛ sɛ ohu deɛ kum that number ɛna na osusɛ abusuapanyin nso mpɛ sɛ ɔma kwan yɛn ehu deɛ sɛbi maame akɔyɛ autopsy no saa bere na ɔma ma kwan sɛ yɛ maame akɔso abempɔma sɛ saa bere a maame ɔkasa koraa yɛ abɔ 311 ɛwɔ 10th of November 2025 ya ɔbɛsɛ ɔkɔ dɔkɔ nhwehwɛmu about that Lumba the coup no a obetumi akɔ enti as it stands now Nananom has given the go ahead has given them maame akɔso abempɔma the go ahead sɛ ɔnkɔ na afɔbɛsɛ ɔkɔ nhwehwɛmu ɛfa de kunkodwo fuso ho a wakɔ akɔyɛ ama asomdwe abanti ɛno nso yɛ one of the updates abɛtɔ fam abusua ntempa amaba na de nyina mu ama ne bɔ ɛbɛso nti sabre deɛ sana kwakodwe nsɛm nyina kɔ bafo ade so abahen hɔ ya okosiesie abusuapanyin ɛne maame akɔso abempɔma ntem afei funeral committee no abɛdi abusuani no apɛ abusuafoɔ na ɔmo nkɔfa bɔnten so ni bia mesrɛ meka ɔwɔpɛ abusuafoɔ na wɔn ahwehwɛ sɛdeɛ sitie ne apɛ ade hyɛ yɛ sɛ fata ɔmo betumi aboa ama bibia ɛyɛ yɛn ɛna proposed date no ɛyɛ 13th December but ni na bɛgyina sɛ ɔmo ne bafo ade so abahen no kohyia na abusuafoɔ mo pa committee no wɔn nyinaa kɔ bankum na sɛ bia wɔn nyinaa gyitu bia but ntimi confirm me ɛfa ma sɛ bɛba so 13 na sɛ ɛba so but 6 December deɛ sabre ɛda nkyɛn baabi 6 December da busua I can confirm to you on by Grace TV say 6 December no ɛda nkyɛn ya ɛma so biem ɛnso wɔ hɔnom ti yes that is what it is but ntam kɛseɛ no ɛne emu adeɛ nyinaa no yɛwura sɛ wɔde akyɛ ɛyɛ abusuapanyin ɛne maame akɔso abempɔma nti sabre deɛ something na me kan say something ya be must be ba and they were or no to animal sankunya e mo si asem na o de ache omo enti o na bi wa say ba for dom na say no ha okay the ba for dom na say na o ha say ya ono so kachi dom fekuo no ho ba for dom na say o kachi dom fekuo no ho na o ha bi ya o betan say no bi na sa ma he no o ha say afi ba for kantan kanchi na ono so e wa ha ya wo nyina eba ye eba tina chi don feko no mu ebe ka se me nsem no ho ma bibia ya so bi na onu se de tiene se abusu okay abusu anti on se de tiene se ye di nkomo ye su ade ye obi ko babusa se ya 6 December de sabre emaso what is the fate of Odobroni now I know the yen timi nkemo asem na se de to for wala e to the party nim se yen hye na so se nyame ya domo a eye ukara we nim court ho no it was a court no so won sense me we do no e mu sense do na court dia no say nyame ya domo a court e hye mu nyame admo ukara we anymore about issues of widow na ade ni na the pia be koso kama and as to say as no be free court and as when you free court the better from bia no ni na e be gina nyame admo ukara ko pia mo court a na bibia e be and yes that is the news ne ya ma no ka say sabre bebre no ade bia mo fra mo se mo pese mo hu die kum that number mo ntia ase no na no ma kwan enti ma me akoso abempoma ebetimi akọ ehwehwemu ade afada de number wu ho nti eyimze o ye de anso a bekoso ti de tire ya se ma me akoso abempoma akọ ehwehwemu efada de number ewu ho ye kunu ade beto from bia wusua ye de mu nchiremu ebe abeso mo na dade so ba na ye kana asere so dade so ba e okumase ya enye abusu amen clarify sa de we dade so ba ye kana enye ahafo dade so
ba debi aso kwa afantam no ma dadeɛ so aba ho ya nso nyinaa ka for divisional councils no ka ho bi na mmom abusua yɛsa dadeɛ so aba ne ka dadeɛ so aba a ɛwɔkumase ɛbɛn asafo ɛbɛn asokwa oh baabi dadeɛ so aba wɔ no baabi a GCR Garden City Radio wɔ no ɛwɔkumase a ɛhɔ nyinaa yɛ dadeɛ so aba ti ɛbɛn asafo ɛbɛn asokwa ɛhɔ na ɛyɛ dadeɛ so aba na dadeɛ so aba na yɛ ka na asɛm yi wɔyɛ one of the traditional bodyguards of Asante Hene ne sɛ Kotoko Hene it won say abia bia yɛba tena dwam a amamre mu deɛ wɔn ananom ɛbɔ yɛwura ho ban baafa dadeɛ so aba ka ɛhene ka ho so wɔyɛ ɔhene baako a sɛ mpempem no ɔhene tena ase anase dwabo bi a na wɔfrɛ tuntum na wɔtutu ɔba wɔtutu saa yes wɔyɛ traditional bodyguard amamre mu no ɔyɛ traditional bodyguard of Kurobia Asante Kotoko Hene Sabre, Yeranom, Yakobi, Yedina, Ashanisa, and so on. Mammy, you should be free enough. Yakabia, Yanfa, and some. And it's obviously I run from somewhere straight to here. Come you are late. And as I'm going to now, Nehemiah had drink a cabanyamiadum, and Yamas what they are. But if you pass Sandra, you must say, I was waiting for you. Yeah, pass, but I say, have a good a day, man. Was a good afternoon. I'm watching you live from Germany, Bremen, but I say, it's a day, man. Principal na abele ochia afi the safu biem say Nananom piao and afi pass Sandra you must say I can see the woman who was boiling our heart this morning when the day afi Evelyn safu say and papa see ha okay but yeah and then the safu say grandma okay the answer ebo for no kasa na chena dwen pa you say one there or no that Lumba busuafo na bi o chese one there akosia say one kwan ase won him no and afi and sina ajari say well done junior please can you take this opportunity to ask why please, can you take this opportunity to ask why Lumba is called Kojo instead of Kabana? Oh, Matilda, maybe we say, Wadaroma. After postulating so shame, the near Japan, after Deaf Central as a PR from China, and I J. Ajima said, Jesse, also, yeah, no, okay, or Chimo, I say, okay, yeah, okay. Yes, Mammy, I'm saying, a better name Kojo Fusu. Okay, Matia. And then some say, Mammy and Estina, me, I'm a brother in the Ajima, chill one what I say. Deaf Central as a PR was something mine, and I say, Steven, I'm a quay, Steven, Mr. How you did the Atomon, Pacha, whatever. Yeah, dates no much children say the proposed date was 13th December, but Sabine Abijana Brand, I don't be shame now, or they find this about to jar. So I'm not shame, I'm only a shame. Now, when I come and come the GDC several courses, Adam, Nemum, since December, it has been quashed. Yeah, in the movie. After judging entries to God be the glory. To God be the glory. And okay, Prana first, Tina Ajari say, wow, thank you. Ajima, even though I'm not fully okay, that's all that Mr. G. Ajima say. After judging entry, say, why not? Okay, glorious Tasha city legal wives remove. And after judging entry, say, yes, so look great. And after Steven Amakwe, and the truth shall always defeat lies, but only with time. Okay, the truth shall always defeat lies, but only with time. Congratulations, Mami Akosia Bimpoma and Mami Akosia Sewa. Oda Dana Wabre, okay, Matia, but that's it. And after Cecilia Ajakum, is great, and okay, that's it. And after Rebecca Sherma, as a wise woman, and after Cecilia Jakum, his mom says, Season by ABs, and okay, Panty, I know so obey. The ticket Naeka, yes, Aeka. After Godfred Jemfi say, so what is the fate of Odomboni now? And yeah, a Brennan Crabby and a Betcher, and after say, and now Wednesday, court or what? I felt I don't send to you, the because we had mom and the someone. After Glorious Tasha, say, woman power, Akosia Bimpoma PR, and after Floppy GT, Yamia Floppy, say, best update channel, but that's me, and after sorry, Mirror say, Godfred Jemfi, or say, Kunanso, Onyebi. Sa kuna nso nyebi kuna no onyebi kuna be ya na onyebi wadaroma ma ye hwen wadaroma afei Cecilia Jekum ne say thank you kwabena me dance mame afei asida say are you no longer with ambassador bi wadaroma ajabe bia ya ba junior yes so aka yeah afei Floppy GH say best update channel that's Floppy afei Magenta 4769 say best online channel. Wow, me that say pa. And after Floppy GTV BM say best update channel. Floppy me that say pa. And a Gen B4879. I think he was named after his father who was yeah na maybe up any J Ajima actually no on the no of the code that number and then to update the first na said yeah etie after Amasewa and about see he was called Kojo because he was named after his father and a crepa and after sweet mother any updates bro and sweet mother updates na media man na ni na say minchi mu bi mu e ni na say na no chi mu bi e no mema say that camera quality come up ho we that say ja mutu me for metie we that say and I'm the sweet mother who updates so I'm wrap up in tempa na enko na break akra wom update ni na say first of all entam kese no a ye mame Akosia Bimpoma kan no na sabi
sɛ bi nwan ɛbɛn mu twa abusuapanyin ɛne maame no twa nwan mmienu no deɛ tie ne sɛ ɛna nananom kyerɛ sɛ ewura ɛsɛ na de hyɛ ne wɔ mo ɔde fo so yɛ nyinaa yɛde hyɛ kɔtɔkɔde hyɛ no no eti ɛnta kɛseɛ no emu ama ne nya biara no ɛsɛ me ka wɔn ewura ɛde akyɛ wɔn mo ɛno yɛ baako ewura de ntam kɛseɛ no mu ama ne nya nyinaa akyɛ wɔn mo afei deɛ ka ho biem ɛyɛ funeral committee that Lumba yie committee no ne adeɛ baaso ko yɛ yie no wɔn bɛhwɛ sɛ yie no bɛkɔ so yɛ yɛnim sɛ bi da so dada yɛ ne yɛ nkyɛn kɔ aban mu kɔ se yɛ papa hyɛ ka ho bi afei kɔde sɛ wusu ama nkwa wɔn abɔ former menhyia no fɛn pio ka ho bi san so ɛna obi kura te sɛ roman father that Lumba manager ɔno so ka ho bi ɛne nipa bebree ɛkɛ ka ho bi no saa bere na wɔn kyerɛ sɛ funeral committee no wɔn atwam nanom kyerɛ sɛ funeral committee no ɔmo atwam ti sisi amano ka sɛ as it is now there is no funeral committee for that Lumba yie no saa bere amano ka sɛ na confirm am on by Grace TV sɛ yɛ ni funeral committee biara ɛwɔ hɔ kɔpem sɛ ɔde ma bɛtiri nyina mu yɛ ni funeral committee biara ɛde ma that Lumba yie esan sɛ as it stands na nanom dissolve saa funeral committee no san sɛ ɔsɛ na ɔmo kyerɛ abusua kyerɛ sɛ ɔmo yɛ abusua yɛ ɔmo that Lumba ɛnyɛ sɛ bi a ɔna abusua mu ɔda abusua mu baako so fɔ wɔ hɔ esuta ɛkɔɔfoɔ so wɔ hɔ ɛkɔɔ na abusua wɔ hɔ sɛ de that Lumba yɛ nyame de ano yɛ pa funeral committee a abusuafoɔ ɛnka ho bi na dodoɔ na akɔyɛ besrɛ me ka ho sɛ abɔntesufoɔ na wɔm na ɛha wɔn to ɔmo hyɛ anam so mo nyɛ bibi fa anam so no korɛ ne kwan so anam sɛ abusua no adehye wɔm yɛwɔ akrakyefoɔ no ma ba ɔmo ba court ɛne sɛ bi anam ahemfie ha yɛhu sɛ ne difo wɔm paa sɛ ɔmo tie asɛm a abusuafoɔ yɛ kan yɛ asabere funeral committee no ɔmo twam na ɔmo de tumi no abusuatinie ɔtwa funeral committee no nso wɔ hɔ nom a ɔmo kyerɛ sɛ afei na abusuafoɔ no nkɔ na ɔmo ankɔ paa committee na committee nyɛ abusuafoɔ de ɔmo tumi kɔ paa esan sɛ ɔmo sɛ abusuafoɔ no ɔda abusua no ɔmo sɛ kame akɔyɛ sɛ saa bere ɛfɛ bi ɛma me akɔ so abɛ mpɔma yɛ ɔmo so ka abusua no ho na abusuafoɔ no yɛ abusua no ti no mɛnti wɔn se kakra baa ɛma ɔkantam kɛse gu no so ti sɛ yɛka sɛ yɛgya abusuafoɔ no sɛ ɔno ankɔ paa committee no bia ebia na abusuafoɔ no bɛpa deɛ yɛ pɛpɛɛpɛ ne so na mɛnti wɔn ase bɛba bi a maame akɔ so abɛ mpɔma na wɔn ante biribi ase ɛno nti baafoɔ dadeɛ so aba hen kumase dadeɛ so aba ɛna ma kyerɛ sɛ dadeɛ so aba no ɛnyɛ ahafo deɛ no abusua dadeɛ so aba ɛwɔ GCR patam hɔ utwam atonso kwan so a ɔn sɛ GCR area hɔ asafo square ɛbɛn ɛhɔ na dadeɛ so aba hɔ baafoɔ dadeɛ kofi ato hɔ dadeɛ so aba hen no ɛna ɔyɛ abusuafo nyinaa kɔtena ase na ɔmo nyinaa ɛnhwɛ mpaw committee yɛ bɛhwɛ yie no mu hyehyɛ ne adeɛ nyinaa na bibia nso ayɛ asomdwie afei committee no kɔ abafoɔ tena ase ahwɛ mama bɛsa ada no ama bibia ayɛ asomdwie sɛdeɛ esi etie ne nyinaa ne sɛ fekuo yɛ abakotofoɔ ka ho no baafoɔ ɛna da wɔn mu ano sɛdeɛ esi etie ne nti ɛna ama akɔba ne saa yɛ ano nanom sɛ bibia nanom bɛyɛ biara no ɛyɛ ana ɛwɔ nyinasoɔ nanom nyɛ nneɛma saa kwa ɛwɔ nyinasoɔ ti saa na tie saa bere deɛ ebi funeral committee will surely evolve for that Lumba's funeral yeah no deɛ bɛyɛ solely abusuafoɔ nko a was abusua menyi ni kora sɛ ebi nsi wɔ okay okay ebi nsi ɛwɔ yɛ aka mu ha ebi nsi ɛwɔ yɛ aka mu ha abusua you're watching me live on YouTube by Grace TV. You're watching me live on YouTube by Grace. Make sure subscribe mama abra egu so ha na update eto from na ye de emu nchiremu ene emu amade bo nyina eso yes nti abusua na me chirem se ensi ɛwɔ yɛ aka mu ha sɛ abusua ye udi share bi kura hwan ya so be hwan na broadcast wadaroma so okay timi ana what okay eti adu kwasem so be chirem sɛ adu kwasem so be chirem sɛ yɛ aka mu so obi eye nyame dia ne kwan so ano sɛ abusua na nipa no firi mu no ɛna wɔn mu akɔ yɛ bɛpa okɔ a wɔn bɛhwɛ sɛ biribi abɛkɔ so nti abusuafoɔ no asɛm a wɔn kyerɛ mu no na nyaso wɔ mu na nanom nso yɛ no korɔ magye atom yɛ asabre yɛ agu saa afuna kɔmiti a wɔn kan no na foforɔ koraa ɛna yɛbɛpa wɔn no deɛ ɛbɛyɛ strictly that Lumba abusuafoɔ nko a ɛna ɛbɛka kɔmiti no ho nti baafɔ adeɛ so aba hɛn ɛbɛtena na wahwɛ ɛna abusuafoɔ nyinaa akɔ bɛnkom na abusuafoɔ nyinaa nte aseɛ mu wɔn nyinaa pɛ adehyɛ na bi abusua no mu nipa na bi a wɔn na bɛda kɔmiti na no anaasɛ ɔmbɛka committee no ho na yie no mu nhyɛ no mu ama ne bo nyinaa ɛnso akɔ so sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛna afei ɔn sɛ yie no yɛ 6 December saa bere 6 December no ɛma so nanom propose date a ɛbɛtɔ odwa ɛyɛ 13 December was proposed however saa bere ɔn sɛ baafo kofi atopa adeɛ so ɔba hene ɔne fani afa nyinaa ɛkɔhyia ɔno abusuafo nyinaa ɛkɔhyia na nyinaa akɔ bɛnkurom nti abusua saa bere mitimi confirm date bi ama but sɛ ɛbɛyɛ confirmed sɛ ɛda sei ɛna that Lumba yɛ no bɛkɔ so as a 13th na nanom gye tum anampo pɛda awofo de betu twa onim sɛ yɛde awon by Grace TV ɛba na de mama ne bɔ ɛne mu kyerɛ nyinaa ɛnso aba abɛsom sɛdeɛ ɛsi ɛtiɛnti ɛno nso some of the updates ato fam a yɛde so mo ɛna afei one of the updates nso a menim sɛ amanfo ne di akyire paa yɛde no nso ho asɛm abɛsom no sɛ abusua that Lumba ɛyɛ
on say maame akoso abrempoma e kan tam no mesrɛ me ka won abusua on fa nkyɛ me mesrɛ me ka o ka won go krokro tam no we de yewura asɛm keke na me de ka madaro mbu asɛm o kan ne sɛ de nti a o ka entam no enyina ene sɛ o ka sɛ de be ya ebra do ba ye nyame de na ofura kontum ba no o pese o mu de kum kodwo foso a obo abusua pani abono abusua won enhu de kum da de Lumba omo penchemu omo pusu a ya omo penchemu efa de kum kodwo foso no yes omo pusu abusua enchemu bia ema omo pusu a enchemu bia ema abusua pani ema kwan abusua pani na so omo kwan ama omo koye nhwemu e de afa sebio mesremika de kum kodwo foso no nti na ma ne kanta no pasabre nanom ama yati ase nanom a confirm de amaye ama yati ase sabre am no kasa de omo ama kwan se ye maame akoso abrempoma se opese okoye nhwemu e de fada Lumba eye ho opese okoye nhwemu e de fada gu ekum eye Charles kodwo foso da Lumba mesremika busua amamre ne amane kwan so butimi akọ na wakọ akoye na bibia enso ayasumdie obetimi akọ na wakọ akoye na bibia enso akoso asumdie kwan so enso ahonomo a eti abusua yes these are the updates at all from a free menshia abra nanom hia na asama hena hifie na fada Lumba nsensem no edi mu amane na abra enti abusua hye so se ahyase no the ahyase na 7 chemu na ne se na nke wo se ebeto ya som bi hia yura however abra du se omutsana se best do hwe kakra na nanom from se omo emra na asama hena hifie ya mesemeka na asama hena hifie ho na bibia ekoso ho na nchimu ho na nanom hia ya sebi findings na se nsem afiri mu bayin na yedi mu amane ebo na mu nchimu na aso babusu anti yedi na bepem ase se ye ba ne yankwa ya je ni so beda obi ase bi na ba se kwan so se ye je bre na ye hwe ye o so enyanwenu de se no na mesremeka on deduache fantam kese no ye ne ya chawo no mafa na mbo hwe nsem mu aka se no na sabre ebedu a ye firi mu ba yedi mu amane ebo na mu nchimu na enso esomo afei one BM yes that's my kind yeah my kind comfortable say please ice derby patch derby and afei so bogo watch say I've been away bro hope I've not missed much derby mister and one of my bosses is here no and afei Godfred Jam physical now you're doing very well with detailed updates of the incident but I say Godfred afei Prophet Boam say where's the feet of that be Prophet Mr. Glorious Sasha we move legal wise papa afei Ernestina not just say I'm watching you from Germany this of we thank God okay and after this Nigeria say I called you junior commoner because my is commoner and his junior brother is also called commoner oh sir let's say who can you na matia afei so mirror I say commoner we a guy what that say obviously that come here as a committee ya mutu Kofi Kelvin say what happens the two sheep now and the care ya no say and yes na yentam kese ni mu ade ntien de san pepe afei one BM Stephen Amakwe say aye hu okay and afei Kusidan Mr. Africa way oh I see ring on with your hope so Mr. Africa way when will I see ring on your finger you can't be buying food from outside or with another person kamati or the mati enche obefere why busia enti obi trading enterprise and afei aye better grace financial services and so yasne and my educate ebro me the company was with us say oje bre e hwe Mr. subscribe mami I by Grace TV so na yin na yin kam and some am bibia in we be pam ye be hia and me am near Jude and the be craft ye ma na be adwuma Jude TV am sure no pa oya de no be craft ye ma de amane boy ebro mutie di somewhere chi de beto from be akire ye be san ba e da be so mo na bibia nyame nka mo be pam ye be hia makra bye bye